Seesei a wiase a yɛwɔ yi deɛ, yɛn nyinaa rebɔ bra a anka yɛde bɛyɛ agyapadeɛ ama yɛn mma a sɛbe yɛba abɛwo wɔn a wɔnam kwan so ba, aane, anaasɛ mmaamua aba, obiara afɔse sɛ wɔbɛbɔ bra ayɛ biribi asi hɔ. Na ɛyɛ yɛkɔ Mallam Kokroko ha yi a, asɛm a ɛsi wɔ hɔ, ɛyɛ hotel wura bi a ɛwɔ hɔ, ɔno ara na wasi hotel no. Na nhwehwɛmu kyerɛ sɛ wɔware buroni baa, ne yere yɛ buroni, na kyerɛ sɛ ɔno nso wɔ amɔnɔne a wɔkɔwaree wɔ hɔ, na wɔba no, ɔkɔ, ɔde ɔbaa no di n'akyi baeɛ. Na mente me ho aseɛ wɔ ɔne ne yere no ntam, nti akɔyɛ kɔɔto nsɛm, wɔne ɔbaa no retwe hotel kakra no a wɔasi no ho manso. Ɛnna nɛ sɛ, sɛ ɛyɛ ɔbaa no sika na yɛde siiɛ o, sɛ ɛyɛ barima sika na yɛde sii o, nti asɛm no wɔ kɔɔto a, kyerɛ sɛ wɔne ɔbaa no twe ho manso. Na nnora yi ara ɛyɛ Ghanafoɔ bɔ bɔɔl Hafcon yi, na ɔkɔhwɛɛ bɔɔl yi bi wɔ baabi na adeɛ sae wɔse wɔntumi nkɔ nti wɔda ne hotel hɔnom a, hotel hɔ no ara na nipa bɔnefoɔ bi bɛtoto tuo de gyee ɛyɛ hotel wura yi ne kra fii ne nsam a saa bere deɛ watoa nananom wɔ nseɛ do. Yɛbɛkɔ ne akɔhwɛ amanneɛbɔ a ɛfi Mallam Kokroko baeɛ na update biara nso a ɛbɛba wɔ wuo wei akyire no Akua Ntwam ne ba bɛso. Yɛse wo dodɔ mu ara na aduru Mallam ne ne mpɔtam a, guest house bi wɔ hɔnom yɛfrɛ no Rasta Guest House. Panin a wɔno ne wɔbie guest house yi ne din Kwasi Amankwaa. Kwasi Amankwaa ne yɛse anadwo dasuom wɔbi akɔbɔ Kwasi Amankwaa tuo yayayayayayaya na eh, yɛn nsɛntwerɛni ɛkyɛ a wɔyi akwan yɛ a wakɔ hɔnom ɛneɛ wɔkɔɔ yɛ bɛhwɛ adefoɔ wɔn anim Kwasi Amankwaa asɛm a wɔde to dwa deɛ ɛneɛ bebree abusua Yɛnkɔ ahoma so ɛ. Na ɛ ɛkyɛ a wɔyi akwan. Akua wɔ ahoma so. Akua kyeei. Ebi wae. Nea ɛso wo nyɛ dɛ. Owura Kwasi Amankwaa, wɔn mo anim no ɔyɛ se guest house no awɔ mpɔtam wɔ mfie sɛn nie? Mm. Ebi wae sɛdeɛ wosi wodii kan kaeɛ no saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ. Ɔmanfoɔ a ɛwɔ Mallam Kokroko kyerɛ a ɛɛ saa guest house yi ɔpanyin kɔ abokyire baeɛ na wɔba bɛsiiɛ. Na sɛ ɔyɛ nipa a ne mfeɛ akɔ anim paa, ɔbokyerɛ a wadi bɛyɛ sɛ 62 years. Na ɔsii guest house yi no, ɔne obi na ɛna ɛware ansa na wɔsi saa guest house. Nipa no yɛ Denmark ni, buroni na ɔne ne wareeɛ ɛsii guest house no. Na guest house no wɔ papa no din mu. Na seesei no, ɔmanfoɔ susu sɛ ɛwɔ mu sɛ ahomakye wɔtee sɛ mmeranteɛ bi na dededede kɔ so a ɛnam so ma anɔpa yi wɔkɔhunuu sɛ papa yi awu deɛ, nanso wɔn deɛ Wɔn adwene mu nkyere wɔn esiane sɛ maame a wɔne no sii saa guest house yi ahu wɔn aso dendendenden wɔ kɔɔto a maame no pɛ sɛ wɔgye guest house no firi ne nsam. Nanso asɛm no wɔ kɔɔto a wɔn nka nwieeɛ nti wɔntumi nka si nsi so pi sɛ ebia na maame yi nim deɛ ɛkɔɔ so ho bi. Nanso ahomakye 2:44 AM na wɔtee sɛ dede bi rekɔ so wɔ guest house hɔ nom a next house a wohwɛ video no a ɛno yɛ Terrazzo House. Ɔmanfoɔ a wɔte hɔ nom na ɛfrɛɛ apolisifoɔ ka kyerɛɛ wɔn sɛ Wɔate dede bi wɔ guest house hɔ no nti wɔn nti sɛ bi a na biribi na asi nti ɛbɛyɛ anka apolisifoɔ mmɛ mmirika mmra mmɛhwɛ na wɔntumi nye papa yi nkwa. Nanso ɛberɛ a apolisifoɔ baeɛ a wɔkɔbie pono no no, na kyerɛ sɛ papa yi adi kan ayɛ nyame deɛ a apolisifoɔ totoo guest house no nyinaa mu no, na ɔmanfoɔ nte aseɛ sɛ wɔn a na ɛda guest house hɔ anadwo no anka ɛba ne nhwehwɛmu a wɔbɛtumi aboa ama apolisifoɔ ayɛ nhwehwɛmu no. Apolisifoɔ bi maa wɔn nyinaa kɔeɛ a adwumayɛfoɔ no mmom na wɔde wɔn kɔɔ police station kɔtotoo wɔn ano na ɔmanfoɔ kyerɛ sɛ wɔnte aseɛ. Enti bɛyɛ sɛ dubaako abapa ho simma 25 no, apolisifoɔ san baa hɔnom a se yɛkasa yi wɔabɛfa amu no kɔ a wɔn a ɛwɔ apolisifoɔ asoɛeɛ no wɔkyerɛ sɛ wɔrehyɛ aseɛ ayɛ nhwehwɛmu na dekodeɛ pɔtee a ɛkum papa yi no wɔbɛtumi ama abusua nso ateɛ. Na eh, Akua, eh, Prosifoɔ no, saa berɛ yi wɔn aba hɔ nom, wɔn asɛm wɔn ka sɛdeɛ waa wo ka yi sɛ, nnipa a na ɛda hɔ nyinaa yɛ gyaa wɔn wɔkɔɔ yɛn ne akyi adwumayɛfoɔ yɛ wɔwɔ, wɔn de nkyerɛmu bi ato dwa. Yɛde, yɛpɛɛ sɛ na anka yɛne polisi mpanimfoɔ no bɛdi nkɔmmɔ nso wɔkyerɛ sɛ kɔsi sɛ wɔbɛyɛ wɔn nhwehwɛmu awie atoto nnipa a ɛwɔ sɛ wɔtoto wɔn ano no deɛ, wɔntumi ne nsɛmtwerɛfoɔ nni nkɔmmɔ. Nti yɛgu so ara wɔ atwɛeɛ mu a yɛbɛti apolisifoɔ biom na yɛabisa deɛ wɔn nhwehwɛmu akyerɛ wɔn akɔ akɔduru ne deɛ wɔde bɛto abusua ne nsɛmtwerɛfoɔ nso anim. Na guest house yi Akua yɛhwɛ baabi a ɛwɔ yi na kyerɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛwɔ akyiri saa enti nnipa no a ɛwɔ hɔ no se yɛnhu so obi repue afiri baabiara. Deɛ wɔn te yɛ ara ne sɛ wɔn a ɛdedadeda guest house hɔ nom no obiara asi a ɔredwane. Obiara asi a ɔredwane. Obiara firi wɔn a ɛwɔ aborosan so ne ebi boxers ne ade obiara asi a ɔredwane. Ɛsiane sɛ na wɔn suro nti wɔn dwane saa na ɛmaa security man a ɔwɔ hɔ koraa nso dwanee. A ɛnnɛ yi sesesei security man no wadwane koraa de ne ho aka nwura a obiara nhu n'akyiri akwan a yɛhwehwɛ no. Yɛbɔɔ mmɔden akɔ ne maame hɔ ne no kɔtwetwe nkɔmmɔ bisaa no sɛ wate ne ba no nka anaa. Ɔkyerɛ sɛ ɛnnɛ anɔpa bɛyɛ 6 na ne ba barima no frɛɛ no nso wante ne ba no nka. Ɔfrɛɛ no esiane sɛ na yɛadum wɔn light nti na ne phone kɔ low battery ɛna ne phone no dumiiɛ nti ne phone no dumiiɛ no Ɔno nso frɛ ne ba no a wɔnte ne nka bio nso apolisifoɔ rehwehwɛ security man no sɛ yɛne wo kasa yi wɔrehwehwɛ wɔ wɔrehwehwɛ no dendenden. Ah na kyerɛ sɛ security man a wɔno bɔ ban wɔ guest house hɔ no asɛm no siiɛ no wɔno adi kan koraa adwane. Saa pɛpɛɛpɛ ABY. Abusuafoɔ a ɛhwɛ yɛn live wɔ Facebook ne YouTube ɛneɛ eh, wohwɛ eh, fidie yi so a neɛ wobɛhu yɛ guest house no na ɛsi hɔ na ɛdɔm nso na atwa hɔnom ahyia. Enti ɛkyɛ a w'ankasa nhwehwɛmu a woayɛ no, guest house no, ɛyɛ popular guest house ɛwɔ mpɔtam hɔ efisɛ yɛhwɛ yi, ɛnyɛ dan baako, nyɛ dan mmienu, abosan no toa so sɛn? Dabi, ebi wɔ abosan no ɛtoa so mmienu. Ɛtoa so mmienu ama ɛɛ wɔn mo ɛte Mallam Kokroko kyerɛ a papa yi deɛ woduru saa area mu hɔnom na aka sɛ Rasta Rasta ne deɛ Kwasi Amankwaa no koraa ayera deɛ ɔmanfoɔ nim naa ne Rasta ɛsiane sɛ ofiri abotire baeɛ no na rasta na wabɔ na ɔde bɛtwaeɛ ahaa nti ɛne akora ketewa koraa a ɔhyia wɔ ɛfena a ɔne wo di ayɛ rasta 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 na ɔnyɛ nipa a ɔbɛtumi aka sɛ ɔne obi wɔ asɛm a nti nipa obi bɛfa akyiri aba abɛku no nti ɛyɛ wɔn nwanwa paa sɛ saa awerɛhosɛm yi asie. Na eh, rasta te fie hɔ ara bi anaa guest house hɔ ara bi na rasta teɛ? Rasta wɔ fie wɔ Mallam hɔ nso wɔtaa da guest house hɔ paa na ɛsiane sɛ ɛnora Afcon a na ɛkɔ soɔ no a wɔhwɛɛ bi no nti wɔn pɔnyɛ no mmeranteɛ no bi kyerɛ a wɔn ne Rasta na ɛhyɛɛ match yi ɛwie ma no bɔɔ bɛyɛ sɛ nondu nti Rasta ankɔ fie ɔdaa guest house hɔ ma adeɛ kyee. Ɛɛ, ɛna wose nipa korɔ a ɔne no retwe manso sɛ ne yere dada o, sɛ ɔbaa no a sɛ ɔne no retwe manso no, ɛɛ, wotee yɛ, ɛyɛ adeɛ a apolisifoɔ bi a wɔafrɛ no anaa sɛ ɛɛ, wo ankasa wode w'ani kurutua wisi ahu nipa korɔ? Mamfa m'ani anhu nipa korɔ deɛ, nanso deɛ ɔmanfoɔ kaeɛ ne sɛ, sɛ maame no, ɔne no wɔ asɛm a asɛm no wɔ kɔɔto a, Ɛbena dɛ, wɔhuu sɛ maame no aba abɛgyina hɔnom ne Rasta redi nkɔmmɔ. Nanso na wɔnnim dekode a na asi wɔ Rasta ne maame no ntam saa berɛ no a wɔne no redi nkɔmmɔ wɔ hotel hɔnom no. Enti wɔntumi nkyerɛ. But yɛgyina hɔ no ara nso, obi frɛɛ sɛ eh, obi aka akyerɛ no sɛ maame no se wate sɛ Rasta awu. Wɔnhwɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ anaa. O Akua, wo deɛ ɔso amaneɛ. Eh, daabi, wei koraa dɛ nkra. Woso amaneɛ deɛ aneɛ na nka ɛdɔɔso. Eh, ɔso nkra nyɛ Woso nkra, amaneɛ. wonso amaneɛ. Meɛ, meɛ, meɛmfa wo nsi a, yɛda ase. Abusua, wohwɛ wɔ Facebook a, Kwaku, eh, baabi a guest house no wɔ no, ɛyɛ kurom o. Eh, wei nso Ɛyɛ deɛ nka ɛnyɛ Eh, ntwonoo. ɛdan na atwa wɔn ho ahyia. Medase sɛ wogyee berɛ twɛn me biom, Accra.